mantama wodo mpo no aye dua kokoo no a scholarship no beba no ye yensan ka bi enkran bubuni mantam se bi asase bi akra no ani ho a wodi kokoo kwakosi so da wado na so be kɔ na wonom na scholarship ene ho nsensem fa so ye free kokoo so ba no wonom na enya ana ye wura akasa ede atre saadi ha adwene ana muntu ye wo se mpanifo tu se de be ye beboa ama ye yensa atimi aka scholarship no bi na ne ma atimi akoyi nsem beto odwa wa bra na otwetwe mu hyehyeye ya na mpanifo ye na wonom ada ne aye friend say kokoo city experience na di ana wone nsɛmtwerɛfo achi yesan betena ase e kasa fidie so yeto ahomato nsafra ne ye no bonkomo no ɔkyerɛkyɛ mfaso de ya kokoo ede ba ene hia ehia sɛ ɛwo sɛ aban no so ehu mmɔbɔ na ɔboa yɛn ɛwɔ ndeɛma bi etete sa ho Madina Jampo Tatewayo Tatakam Diba Bedi Chensi Mune Brasa Fumo scholarship bebano ono no on dia wa be ni mo rim adua fonwa ma ko no abana ba nyenye bi ato no scholarship ne bebano no ko ni die on do ka ho afi wono a ene honorable bet abeku agri do na fa na beku santana o kan ye no na obi a otenkran ya wo hu koko abampo da no ona na e so mfaso nti sa koko situ ya lanche me die ho pa na me hwe kuafo no nkasa na ebre wo mojani esori ahomate ko do afu e pai koko ma nya koko no mfaso ndi titsi no scholarship no ko mo ho na ban no abasbo bi so a mfamra dan fanko sa akuafo no na no atimi ammo mu kranse ammo matimi aye koko afo no bibi aha enti eno ho nsem ebi eno no na wode nkasa ye mu ana wode tu edwa se ene wo chechim ekwan ya na nka kokoo scholarship ye wo ho no ebetimi kura aboa ahye akuafo nkuran ama won dwuma ya wono moye no wono betimi ayire ho aye ede kokoo no dodo no aba na ama o my Ghana yatimi enya eso emfaso na okirim sendei se ohwe akuafo dodo na mfaso de ya wono enya mfiri kokoo so ntino ena kan wo bia obeti anse kuani wei wode ni kokoo akwa ma wono ma wonan kwan bone so etu fama gudie metre illegal mindesi ese wono mo fantu gadam se basa so ha adwen ye papa enti aban no twa na ni biun na kwan ofa so ede kokoo scholarship di dwuma no omma kokoo akuafo enya so mfaso ye papa mo ma ye ntie ne nsema wode etudwa na obi bia koko ati scholarship no bi jire won kan no ya me hada kra se ninia oti ba bi se jato krum anase number 2 anase akoti pabuase ase lawe krum kwa ni krum project wono ne ba enya scholarship ni bia edien ene bebu na enya koko afo ne ye ene bebu na bam wa bra wo se ni koko na wo hwe eni ti no amen ne benya scholarship anso no bi so no so tano so aname mpasem na kwaganto anase si bia no so no wono so ni benya scholarship anase onye koko ne so fa so a den ne bebu na ba so onye koko ne do eno kura betimi atu galamsa ama kani ne kwa mani timbo so fa na tasin kwa galamsa eti obi koko ne mo na ban no so enya so fa so pii na agedi aha na ne krokro mu ana onmonyamfo Evans aka ya ne no ebo nkomo ana okasade afa na no dai aban pagya ya wa pagya koko ebom ana o chem se ade se ya wonom dia koko no wo mu se aban ya wote so no ade se owo anidaso ya wo se ye nyina ye di eto so se be ye beboa ma koko ene ehunku adwuma atimi akọ animu sanse oban no e wo hye papa ede ema koko akuafo ya ode nsem se etudwa just September when it came na another 400 ababeka no emma ye receive say ye mapapa e wo yani say abane pe akuafo bone a anka wa bie kokko en pokoko bo akosoro a abeso di ombone a akobe pade gua be bia next
wɔde saa ntumu no ama ɔmo na so immediate no a wɔde ntumu no ama ɔmo no ɛma yɛn kokokuafo no nyɛ nkuranhyɛ sɛ mmerepa ɛwɔ anim nti deɛ aka yɛn ne sɛ yɛbɛkɔ so adɔ koko na dua no kɛseɛ yɛ ahwɛ de aban no ɛwɔ deɛ ɛne yɛ a wote yei ɛyɛ aban krakye pani wei koraa deɛ ɛyɛ presiding member mmom a yɛ a ɔwɔ nsahwiyɛ so mansini mu ɔno koro yɛ a ɛyɛ assembly member ɛde ma adehyeɛ yɛ a wɔnom ɛwɔ sahwi dwenase electoral area honorable Evans Aka ɛna wotee ne nka sɛ yɛne do ɛbɔ saa nkɔmmɔ yi yɛtoa akaseɛ no so na yɛakɔgyina mu nsɛm foforɔ mu na nansan mu ade baako yɛ ɛbɛtɔ odwa nyinaa ne sɛ yɛmmabuni suban ne ne yɛ bi yɛ a wɔnom ɛde ne di ne deɛ ɛha ne yɛ papaapa ɛkame akɔyɛ sɛ aka ho bi ama wohwɛ ɔman no a obiara bisa ne ho sɛ nti ɔman yi ama Ghana yɛ a yɛwɔ mu yi no ɛwɔ daakye deɛ sɛ babunu paa na ano yi bɛtumi atwerɛ wasi awie abɛgyina abɛɛfo ntentan fidie no so aka kyerɛ mmaa sɛ maame no mode mo nkyɛn yɛba mo kunu no deɛ o yɛba abɛgye wɔ mo ɛneɛ nsɛm ahodoɔ paa yɛ a na wɔnom ɛka no wɔ abɛɛfo ntentan fidie no so deɛ abusua na ano adi yie papaapa na nsɛm yi ba bɛtɔ dwa saa yɛn nsɛmtwerɛfoɔ deɛ ɛyɛ dwumadie sɛ yɛkyerɛkyerɛ na afei yɛboa sɛ esu bi ne neyɛ bi ɛte saa no yɛbɛtumi ɛde ayi afiri hɔ sɛne ɛbɛyɛ ɛbɛboa ma yɛkasa ɔman no ne nka nkɔ ne ne nkyekyerɛ ɛnso ɛtumi agyina ne nan so nam so ɛma meto me nsa ɛde ɛfrɛ panimpa yɛ a woba sahwiyɛ so nananom antra nkondwa wɔ no ɛne dɛnkyɛmu asue ɛhene ɔno koro yɛ a ɛyɛ abesehene wɔ sahwiyɛ so nananom atra nkondwa nana ɛba ne nwoma sua so a ɔho nimdeɛ yie papaapa nana akwasi gya bɛn ɛne no bɔ saa nsɛm yi ɛho nkɔmmɔ na wɔne nkasa yɛ mu na wɔde to dwa kyerɛ mu sɛ ndɛ wohwɛ saa suban ne yɛyɛ a ɛyɛ abɔwura mmabunu no mu a ano ayɛ den papaapa ne mmom nana ɛkyerɛ mu sɛ saa nsɛm nyina no yɛmfa ho soboɔ no dodoɔ no ɛmmɔ sɛ yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ yɛ a yɛyɛ ato atwene yɛba wiase nkyɛ yoo nanso ne yɛba bɛte no sɛ mpanin si sɛ wowura firi kurom nyina bɛnti a yɛa na woyera wɔ adwabɔ ase ɛneɛ wokɔ tekyima ɛbono apoɛ ma ntam no akɔ gyina mu ɛwɔ boro nkyɛn mpem dua bi akɔ ama hena kan pie sie na ɔse adeɛ yɛ akomfie ammiɔne pato so a wobɛhu sɛ kyiniɛ no ketewa bi ɛsi soro ne nyinaa ne sɛ ayefo kyiniɛ yɛ na ebi da bi akyi ndi nka yɛamammerɛ yɛ ɛte saa no yɛmfa ne nyinaa ɛnkyɛkyɛ mmabu nanso ɛnɛ yi yɛato ne nyinaa ato atwene yɛ ɛno ne ka ho bi ama na ɛneɛ yɛhunu yɛ a adesuafoɔ bi koraa ne akyerɛkyerɛfoɔ bi tumi ɛkɔdi akatim akapɛn agorɔ adwene yɛ papaapa yɛ nana ɛkasa ti a yɛka nsɛm ahodoɔ bi sɛ ɛfa ho get a results-oriented education. Probably person of party. Enti nipa boni ko bi a friend teacher ko mu no take advantage of say akwala person of party nti oye si amema math, oye si amema math. No say adisua ne te say die nipa ni ni ye na oye. Ena die nipa no beye bia nso ye enye exams ena determine akwala destiny. Anka sa ne ma we nyina enkoso. Ne nema bia ye reforms ye dia be se adisua mu a discipline eni ho bi no na de sa nema we nyina ba. Na ka ne hu teacher ni so ba ni hu no ebuo kwa wo man untimi mpo mmɛn no ɛna na ebuo no ho di school ya kola ntimi mbɛn teacher ni ne nyina firi entire sɛ ninya nema ye bɛyɛ ho kɔ school basa nti saa kora na afa saa teacher ni mo nyina bɛyɛ teacher no sɛ bidi ayɛ normal aha na kwasi jabe ɛwɔ ne nsɛm wɔ no ɛsan kasa biom ɛde adesɛdeɛ ɛto dwa biom sɛ jamamra ne yamane yɛ a yɛyɛ ato atwere no ano ayɛ den yie papaapa nti gebetumi a yɛnsan kɔfa mmra yɛnsuku awodoɔ yɛ yɛwɔ buo no na yɛhyɛ aseɛ ɛnkyerɛkyerɛ mmɔfra yi ɛntete wɔ mo ɛmfa jamamra ho na ɛkɔba ne saa su ne yɛ na nhyɛn mu ɛbɔ awura mmabunu mu no yɛbɛtumi aboa atu aseɛ ama nneɛma nyina akɔ yie culture studies kwa ye year through social studies kwa ye year through nti ama
Akrano, Babu Bena with the RME, as an account, we don't do it anymore. CRS, Aquani, CRS, a group of people who know CRS, or Moya for example, PTS, Yamana, Yakin, Kumano, Bridget, Rabbi, and said, most society reforms, or more discipline, and yet you know, schools, young culture values, and so, and yet, because the Trinity themselves, a crowd group, you'll be now young grown a bra, on Konya, and never grown a year, you say, I was on the name, a crano SS, SS, Yakola, young grown a brow, and to you say, young grown a bra, never go out, as when in Joshua 20 years, okay. Ai ene de obua o viedu mienu hia legacy hye no no adwa di ye papa ya ne se ne me ekono se ne na na kan o se yina ye gina ya na so bua se de be betimi atu za ne mai ase na woni nkasa ne fa ya etwato no ana o kasa afa nei ahosiesie ya ye mofre wonom de ti school mu abayiwa be ko suku ye be man school atare tintintinte ene e base ya na kai me ankasa me suku ene St. Joseph Seminary Senior High School na St. Joseph Seminary Senior High School asante mampon no de ukọ a uyo ba ye bo atade a sebio na nan manimu a e che bro my sister atade tintinte se etwi fam wani na se wo se wo ye be ma ayo ba fa paso ko kanwe ene sa da no ai ho ye mpache wo ye funso a wo na wo ba fie no na ene wo hwe mayiwa no bia wonom ko suku a wo hie omo monten so suku atade ya mpanfo de ama wonom no wo hie abonten a na wono a de akọ teda ho ene na teda so pane bombom na chese nei watimi atwitwa so kama usi abayiwa wi a na de ekura frita odumi nkoto mfa na kyerem se saa de enye ya wo se yetimi fa kwan bi so etu saa ntade hye ya mabuno no hye no sukum no ase media na me ni house mistress no de bre no mo sane tane oba ye be mo atane anazo we twa so e be mo akopam foforo aba so de nkra ne ntade no atra won kotodwe e ya koduru won sirim ade ye kai ni patru ne manches with me da dan ba ko nipa ye nipa ento wa e wo mu se ye nkase wo wa ato omlo ma ya ade de kirekire ni die wo na wo kira akora ne nyansa ti wuni mu nyansa fi akora se wo wa wuni mu nyansa no se akora na o da akora no ma ne ko ye bibi na kire se wo ye na nkarefo we penny bon and penny money for you trouble the attention for your room more than crana prayer say no ya da make us be mini e betin aba say akwana wo kire na de no papa qualification no kuta no eso say we de undu papa no qualification na so papa no de na ba say kire na de sante ya wa kwadi ntete no so awo say so ka ho esre for no so mo che mo ho so nana kwasi jabe eye sahwi denchembo ahie anyene ono kro ya ye kasai oye sahwi se oba ye mansinim na obegina mo sahwi yo so oye abesenyere e de man nana matena kondwa ya wonom e wo ha na ye ne boss an komoi nana wakwadare e wo ngumahwie mu ye papa wode na dwenkire ya e fa sansem yi hono atodwa ye kai o se aha ye liberty adokrum bienu na chiri po enso kasa fidie so kase bo ya wasogusu ya wutie enam abefo ntentan fidie awodo no nyina so ana wanya bi awutie eba ne manyina enso etimi ekoso yentwa kase bo no so na yenko gina mu ewo ensemvuvre ye ko bibia ni anwa so be kwa ebanse no mu na eho ana bibia ni aban ayaresabia enei wonom aniage wade dende ni nyina ne se amukurabia ya ewo bibia ni mekire mortuary ya ewo bibia ni aban ayaresabia ana Asante Gold bibia ni limited PW Mining International wonom aka wontam abom ana ndei wonom akwa siesie ene mochiri anase amukurabia ho amande ho atenwan ya yekacho se koda ho be nam yensa kura anhwa wo beje tum na fi wada na aboa amande banyina enso atimi akoyi na enam so ama ye kasai wo saa dwumadie ya wonom ye ya wo mo ekopa ho ntoma no empanifo ni ani ntin dodo no a ene kasa ye na opani ya ono odigan kasa engineer Samuel Tachi ya ono ne general manager edema Asante Gold Bibiani Limited okasa ye ede ensem etudwa wo se said media ye si wonu mani so ya wonom etimi ekosiesie amukurabia ya eno ewo Bibiani aban ayasabia no ne bota ye nyina ene se eka on corporate responsibility and as a corporate social responsibility no ho ya eno ene dwumadie ba ko ya o mafa to ho se oye ama ene mantam na mpatamu ya wonom di dwuma no adehye ya ewo ho no atimi anya won so mfaso papa
na we na wono ma ye no nso e ya de se ebeboa ama nneema nyinaa enso atimi akoyi yentie ne nsɛm no bi. yɛhwɛ sɛ nka yɛn nsa bɛka yɛwura yi ɛne na yɛabɔ na ɛmso ɛsiane sɛ ɛne no akɔyɛ bibia ɛwɔ hɔ nti yɛhwɛ a sɛ yɛn nsa ka yɛbɛbɔ na yɛde ama mo. Ọmọ mpẹsẹ ọmọ bá hapra na ọmọ ama ẹni ẹwà nísà sùdí ntì bí adi na ẹbẹyẹ bọbọ ọmọ ẹsẹ adi na yẹtì ní yẹ ẹni yà na hospital ní fom nhwèé ama anyi ní abẹyẹ flagship off the region nti yẹ wọ mu yá adi na yẹ nso hospital na fi ẹja ama sẹ yẹrẹ bẹyẹ bi na ọba fa. Hey, send a man here, mobile quick. Yes, or see a woman, a mamma, and a money was if you are dancing and much, but getting an much because a boy a pattern, yes, free money. It would mean cassette, but be a on the Brunga cassette, a higher temporary repository for every dead body in the hospital. And he said, but be a better transition work. I have a temporary deposit. It's the Ama Sebu and Munyama Momo. Enti eno ho SMAB no na ene ya woti ye ayopani ya ogiremu ekasa ye eye engineer ya wono ukobibia ni gold mines wa eho na odi ni juma na wajebre akasa de ensama wodo ye tisa atu edwa eye owura engineer Samuel Kwasi Tachi na wote ninka se ode nsemi atu dwa na kura mu medical superintendent edema bibia ni government hospital Dr. Akwasi Edwi Jamfi enso kasasi ochima for production say akasa mekacho say buntie nu na ba bebe sanse sanya ba ye ni wo mode say japadia kase ade mai mo be su yi mai bisemia mi gina he wu aha na beba wu a wuti sie wu a wutie mi wu aha na beba sie nyina ya de yi ye kwase no china ya hwe japadia kase so mo ye du aha Dr. Penny Dr. Jamfi on hwe ni kola nsi no mo hwe mo che su yi mai FCBC or no man, and say, it's management, say, the bear insurance still in about 2, 3, 4, 5 years on the banana standards. Let's say the new room, I will be in the agency. As the head of the facility, together with my management members, we will ensure say workers now will maintain these standards throughout the year. Send a bear community, if there is the need for them to access the services here, mo ene ya wotie Dr. Penny ya wono medical superintendent de ma bibia ni aban ayarsa bia Dr. Kwasi Edwi Jamfi na wote ne ka se ode nsam atudwa Ghana de sema yento akase yebo no so yeguso ka se ha liberty adokunu mienu na chiri pro enso kasa video so na waso eguso ya wuti yento akase yebo no na yenkoti ne ekwe yere ni etem wasa asikuma ya eno ewo atoye mantem na oba bi ya ene aba beto edwase wode adehye bi efri Nigeria ede wonom eba Ghana na wode wonom ba ade adwuma na wonom beye ba si bra kenken asawo awrade na ba si bra ya wonom eboy wasa asikuma ne mpatamu ya wo amanfi apoye bensin no mu atoye mantem asem na mekan na enei amanebo ya eba ne sei mami atimi ahwe nyankoropon anim pa de mako ya anu de mako kokokoko abomode wode yeden wabomode ene omami bi anase maiwai bi ya didin ye beto odwa Ivy Blessing ene nana no mani mo anwumbre abayai akosua kuma mu sei ala wode makoi akwa ya ha dwene pa ye papa na botaye ya mami wotimi ede mako akwose abaywa ye friend say Ivy
blessing na koshia kuma mu nyina ne se asotwe ya wode ma abayuai adentia okọ monten so se okọ akwa di ba si bradwumadie no sika ya wode ba ye no eswayiye papa na sika wode ba ye sha enu nti ana ne wode mako adina hye de ba bisa ha dwuni ye papa anam so ama ne ye kese no asem no anu ayede na moma ye nti ama ne bofo nsem wode ba Eja afa Nigeria ni abaye ni so enye jacketwa. Already in the IV blessing already in fie adunu enkro oye Nigeria ni. Na ni na ne se maami bia okofa eye emaiwa nketesia efri Nigeria edu on ba Ghana wo esikuma wo asame fees mensin wo atoymantim hanom okofa emaiwa edu on ba eduma mo mba ni sabi tutu bra na se ashawo ene jantra bra ena odom ebebo na bra ode aye IV blessing a we dey fear do nkura bedu ya pen o ka chense IV ejuma oba be yeni eye tutu bra na sa shawo bra na odu medu kwakure mu no da kru bia okwa onya mema oha ana sa hanu mpo a media dia mi hia so de me 1000 Ghana cedis 1 million no o de bebre mi na one IV ekekan ya ma bibia ko si super pepe ma IV agito mu se ade a obeye okọ na so onya 1000 na o de bebre no we ana IV August mu nomre no eba e bedu ya chese wa ye adwuma na ko de nim kakra fine o sa se nso okọ a onya 1000 no de abre eye ne madam okono ba no de abre no ibibro so a ehye no we ana dakro koya enyoma yeyi ankoyi ama no okonya 200 Ghana cedis 200 Ghana cedis no okonya ya ode bre ne maame no na maame se da enya de obeje se 200 no na wanfana ma se omra na ome eduma na ome bonika na mum enfaso nti na kofa ode ne bae nti sa 200 no ode bae no onkope 800 no enfa nso so ansan ode se scan abre no se ye kan na se na mami na ni bresem a enya dia obe prince IV ebebo ono ka anu nti obomodin a eko pe mukopa noko yamia obe yire IV gidi atete ne tade ehye no dross ni bibia na opiam makoi ehye sebe na kosu ekumem ade bi esrasra no ho pon naked adeja na obehwa enhwe wi ani nso eji omanfo epuasanye immigration officer bi obepie ho ene omanfo bi a ebeboaye etumi ade IV ekohye adwaye ekodware na sesan no ho a na anka enyade a IV obetumi kura ejina ne nan so ho enam so ema impiniform wo ase skuma so eni abrese krodom se ekwaya maame de IV efa so no yade a M1 nti kwami ofa so no be fa mbra kwan so no bomo ede no ebefa mbra kwan so ma mbra etumi ene no edi sara immigration fo so ede IV aba eye enkranya womo de no ebehye impinifo sa apekon befa so a wode no ebesan akọ eye ni krum Nigeria na ni na mu no mi IV so ene etwetwe enkomo sima ba komo chire mu eti wan se utimi wo se amanebofo na kira asem no papa mako ya no eden ye pa aya asem na eno achi samtwefo ne abayo ya friend se IV ebo nkomo ebisa na asem I should get my family and my animal. I should swear that I will die. If I go out, I will die. That if I come in, that anything I make me, anything I make me, I will die. I will do it. I will do it. Please, I want to go back to Nigeria. Then there is my state. I don't want to participate in Ghana again. I want to go back. Na abayo fed IV wa fam ye papa ha adwene se utumi yam kopa sabio ahwe otwedi aponyankopo anim ede hye da bi ha adwade hye mewra ho yemfa kase nsi asran koma brante ye friend se ADB na da roma ono na ne wode ko Facebook ema unya bi hwe ye bo a ye mande manyina so etimi ekoyi nti unya bi hwe ya na ye opani na da roma yede aseda eman kase dem aboafo ya wo bo a ye mansem begu nkrata aso nyina so no yede obia ase midin ede osomafo Kwame Owusu ti kese KOT ana otimi keme sare so opani ye friend say DJ Losky ono ene ba ma monitor ojimi nyado